Yɛkyerɛkyerɛ ne yɛsua nneɛma na wopɛ bi ahu deɛ a, sane sɛ yɛse sɛ wokɔto sɛ panimu bi retu ne ba anaa ne nanafo a, na watena asafo bi ato kotodwe. Ɛno nti, efie da anwummere nnɔnson kɔpem anwummere nnɔnwɔtwe no ara, ɛberɛ korɔ yɛbɛtena ase yɛsunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara wɔ Kumawu TV. Yɛbɛtena ase yɛsunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara na adeɛ kye a, woahu baabi a ɛwɔ sɛ wode wo haw anaa w'amanneɛ fa. Yoo, anuanom ne adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India Spiritual Doctor na mote ne nka yi. Bɛyɛ mfeɛ bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ara te me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ, ɛyɛ nnipa bebree, oh, nnɛ mɛkɔ, ɔkyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, ɛnnɛ kyena mɛkɔ. Wo fie abayifoɔ na ɛredaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ, India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu hɔ akɔgye suahunu ne ntetee de aba abɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe Eightim a ɛdi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wɔ sɛ pɛ baabi na ɛfa. Atuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ Wo de woakyinkyin, woanante, na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbe 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛɛfa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ meebɔ, m'adwumasɛm, meeyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Bɛrima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meesom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ adɔ, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wo deɛ ansɛ fa bra bɛpie mu India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akonoodi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nimdoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama esiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛanya ado mmoa wɔ hɔ, na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie, na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ yi de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa wo no, Wantumi ne wo anhyia ɛna ɔgyaa wo kɔɔeɛ. Ɛno nti da biara ɔbɛda a ɔbɛsona no abɛkyerɛ wo sɛ agudie hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudie hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka a, nea India dɔkta ɛka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne ne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi wɔntumi nhyira so. Wɔn pɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ, adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, wo ba anaa wo wɔfaase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛɛpa kyɛw sɛ sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se bra, ebia ne nye n'ani nyɛ ɔno a, na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmea mmra India doctor nkyɛn a wɔntumi mma. Na mmom nea deɛ nea ehia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ, Barbara bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛn so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ mu sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India doctor se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India doctor ase. Abusuafoɔ, yɛn mu obibiara adwo ɛnɛ anwummere yi. Aha ɛyɛ Kumawu Television. Wohwɛ wo berɛ no a, nɔnson pɛpɛɛpɛ abɔ. Na ɛyɛ Time with India Spiritual Doctor. Ɛduru fiada sei deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛhyia a na ɛyɛ anigyesɛm sane sɛ yɛdi nkɔmmɔ paa, ɛnyɛ asɛm ketewa ɛfa sunsumsɛm ho. Saa nso na ɛyɛ yadeɛ ɛyɛ honam ani yadeɛ nyinaa yɛdi ɛho nkɔmmɔ. Na nkɔpem sɛ nkɔmmɔ no bɛkɔ awie no na ankasa wankasa no wahu baabi a wode wo haw no ɛbɛfa sɛbea a wobɛnya ano pomasiberɛ ɛde ama wo ho. Ɛti saa berɛ yi deɛ na sɛ wo ne India Spiritual Doctor ɛna ɛdi ahyia. Nti frɛ wo nua na ɔno nso mfrɛ obi na mo kaka mu sɛ berɛ no aso. Time with India Spiritual Doctor yɛatena ase. Yɛfrɛ me Baka Yoko, me Nyankopɔn ne so na dwumadie yi medi ɛho kyea me. Na ɛnɛ na ɛyɛ da a ɛdi kan a wo ne yɛde ahyia wɔ kasa mfonini so a ɛyɛ India Spiritual Doctor na wo ne no de ahyia no. Da biara meka sɛ sɛ yɛka susumsɛm na sɛ ɛɛ wonnim India deɛ a na kyerɛ sɛ ɛɛ mesrɛ wo munya gu aso na ɛsɛ wonya hunu kwan no. Ɛno nti no, ɛnɛ yɛde yɛhyɛ na yɛ sɛ kwakoma ɛto yam paa. Na ɛnɛ nso yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Na India spiritual doctor watena ase ɛnkyɛ mɛkɔ ne nkyɛn na makɔ akɔma no akɔ aba. Na ansa no mɛtwa me ho aba. Na India spiritual doctor mpo obi busa sɛ dɛn na wɔyɛ. Ɛɛ India spiritual doctor Kumase Ahenema Kɔkɔben ɛna ɔwɔ a wɔdi ne dwuma. Na woduru Ahenema Kɔkɔben ɛti mu Kumase Ɔboase ɛne Kumase Kwantempɔn no so asɛm na mene mmienu yɛreka yi. Woduru a wo nsa nifa so signboard si hɔ a nipa nsa da mu a awia da mfimfini ɛhɔ na India spiritual doctor Obutu a ɔbɔ adwumaden de aboa Ghana Kumaseman ne Asanteman nyinaa. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda, Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada na India spiritual doctor wɔyɛ n'adwuma ɛfiti anɔpa nɔnson de kɔsi anwummerɛ nɔnan na kyerɛ sɛ wasɔ nkonnwa so. Ɛno nti no sɛdeɛ mekaeɛ no ɛnkyɛ yɛn nkɔmmɔ hwehwɛ no ɛnɛ yɛbɛkɔ so na ansa no ma menkɔ na yɛntwa kakra mmra yɛba a mɛkɔ India nkyɛn na afei makɔ ama no akɔ aba. Twɛn me mɛnkɔ baabi a meba sisi a. Yoo anuanom adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te ne nka yi bɛyɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nipa bebree oh nnɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nnɛ mɛkɔ nnɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu hɔ akɔgye suahunu ne ntetee de aba abɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 a ɛdi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie, yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, Nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nom aduro no wu a wo sɛ pɛ baabi na ɛfa atuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wo deɛ woakyinkyin, woanante na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbi 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, Ahobammɔ papa, ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ ado, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti a India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo sɛ, mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se optism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpie mu India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, Sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa, anaasɛ nimkoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwɔ mu biara ne yɛayɛ ne yɛde ama wo. Ɛsiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da biara wobɛda a wobɛsɔre na wabɛkyerɛ wo sɛ, agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka a, nea India dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India dɔkta wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ. Ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ wɔamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam kɔmtii chairman so, Wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛɛpa kyɛw sɛ sɛ da bi akora no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se bra, ebia na enye n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, saa mmofra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India doctor nkyɛn a, wontumi mma. Na mmom nea ɛdeɛ nea ehia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ, fa bra bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribi ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asɛm wɔ mu sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔreboro deɛ a. India doctor se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India doctor asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi, ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, Ɛmma no ɛnhaw ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wo deɛ bra bɛpia wo India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ odu ayɛ sɛ say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛɛma na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ɛne ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wo deɛ mɛmma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yɛ odu ayɛ sɛ say bɛɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone, come back to me. Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛrima no tenaeɛ no, wanya ne hu sɛ, ah, nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, nka mepɛ. Wokɔ nante a, nyɛ. Abusuafoɔ eh, yɛasan so aba bio. Na meka kyerɛ sɛ yɛtwa yɛn ho aba. Na yɛaba yi deɛ ntɛntɛm so ma menkɔ India spiritual doctor nkyɛn na menkɔma no akɔ aba na afei yɛni nkɔmmɔ ɛnɛ anwummerɛ yi. India! Mema wo adwo saa so ma wakɔ aba. Yaa me nua. Na efie bɔkɔ deɛ. Nyame adom no ho mpaebɔ yɛ ho yɛ. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase yɛda ɔbɔ adeɛ ase. India spiritual doctor ɛne yɛ fiada na sɛ du fiada sɛ di a time with India spiritual doctor na yɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ bebrebe. Saa pɛpɛpɛ. Na ɛnɛ nso yɛahyia yi na kyerɛ sɛ nkɔmmɔdidi naa mu ɛna yɛwɔ. Na India wada ma ɛɛ boa yɛn. Yɛpɛ sɛ yɛte nneɛma bi ase sɛ ɛbadintoɔ ɛso sunsuansoɔ. Yɛatete sɛ yɛwɔ akwadaa na ɛdu edintoɔ na sɛ yɛto akwadaa no din a, sunsuansoɔ bi wɔ mu sɛ ɛyɛ papa anaasɛ ne bɔne kwan so. Sane sɛ ɛsɛ sɛ nipa no a wode no to no no sɛnea ɔteɛ no saa na nipa no a akwadaa a wode no to no no obɛnya sunsuansoɔ. Ɛte sɛn? Ɛyɛ nokorɛ saa anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Maka, meda ase. Na mom yɛn na Otumfoɔ Nyankopɔn ase, oye, na dɔɛ wɔ hɔ daa. Maka, neɛ tie ni. Mpanimfoɔ ama yɛate aseɛ sɛ, sɛ wobɔ bra pa a, ɛne ɛto abadin. Ɛhɔ no twa biribiara so. Nti sɛ woammɔ bra pa deɛ na abadin deɛ ɛhɛ. Mɛnwene ho sɛ wobɛnya bi. Wonim biribi? Yɛse obiara pɛ ɔba kwase agorɔ na mmom ɔmpɛ n'awoɔ. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ a n'ani nka a na okɔ mantam bi a obi wɔ sɛ ɔyɛ ne ho gyimigyimi ne ade oyi concert ma amanfoɔ sere amanfoɔ so ɔho obi kura tumi kɔfa sɛ oh ɛɛ bra bɛgye sika ɔma ne sika bɛto nnwom saa na ɔyɛ gyimigyimi nneɛma akyerɛ no ara na wasere a na ne ho abaa no bato kɔ kasa asɛm asi wobɛwo akwadaa wɔ bi ayɛ sɛ ne fa ɔba so asɛm asi ɛne deɛ ɔno wobɛnya ntɔkwa ɛno yes ɛno sɛ mpanimfoɔ sɛ obiara pɛ ɔba kwasi agorɔ ne mu mɔmpɛ no awo ɛna sɛ wɔbɔ bra pa so a ɛna ɛto ɔba din eti wo deɛ waa ka nokorɛ ataa yi paati ho ayɛ dɛ ne ba bɛto ataa yi. Sɛ nka na mefu sɛ yɛ din anaa ɛyɛ din but wonya kɔka ataa yi a sɛ saa ataa yi wei deɛ ɛyɛ biribi foforɔ hɔ wonim sɛ agogo baa Kumase ne Ghana bɛbɔɔ bɔ hyɛn ne yɛ obi kora sɔ ne ba nsa sɛ ɔde ne kɔma agogo so ɔnware amanfoɔ bebree tutu ne din Rawlings amanfoɔ ato ne din bebree ɔmampanin dada kufo ɛɛ kufoɔ amanfoɔ atoto ne din bebree ɔmampanin dada ɛɛ atames ato ne ba din bebree ɔmani ɔmampanin dada John Mahama yɛato ne ba din bebree ɛkufoɔ adɔ nso ti sɔn nso yɛato ne ba din bebree sɛn so obi ahun sɛ saa nkurɔfoɔ yɛ bɔ din nyina wɔn bɔ bra pa. Despite Kesben, eh, Doctor Doctor Kwaku, wɔn nyinaa yɛto wɔn ba din. Na busa ho sɛ, ataa yi, wɔn na de ne ba bɛto no. Oh, nea nti ɛte saa ne sɛ, obiara de ne ba ɛɛto, ɔde ne ba ɛto sɛ nipa sɛ, sɛ nipa ne su ɛne ne ba yɛ ne fɛ nti ɔbɛ sɛ ne ba so yɛ dɛ ɔnyɛ saa. Wɔn sɛ sɛ wohwɛ Bible mu a, yɛbɔ mpaeɛ a, ɛsɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ma yɛ David ahoɔden. Ɛbɛ nyansa so a, ɛsɛ o ma yɛ ɛ Solomon nyansa. Nipa bebree na wɔ Bible mu, ɛne nti na nipa no bobɔ saa nkurɔfoɔ no din. Ɛno nti mmerɛ pii no, Ɛbadin nya nsunsuansoɔ wɔ nkwadaa so. Ɛno nti na mprɛ pii no sɛ yɛtu obi badin a, ne yɛabɔ mmɔden ara de nipa bi a ofi sɛ n'ani da fam, ɔdi ne ho ni, ɔbɔ bra, ɔwɔ sika, ɔte sei, ɔte sei. Ɛna yɛ Asante aso no, sɛ yɛde obi bɛbɛto wo a, ne nipa korɔ no, woaoni no, wabɛyɛ wo dea. Mekae sɛ me nana yɛde me too no, ɔmaa yɛ ama ɛnɛ nnɛ deɛ me ne ɔka nyinaa, wama me dan ɛda so wɔ Mampɔn, ɛdan no si hɔ wɔ me din mu. Ne nyinaa ne sɛ mebɛyɛɛ ne dea. Te bia afe so a, nipa yɛde wo too no no, ɛyɛ wo nipa korɔ w'asɛdeɛ sɛ wobɛkɔ akɔkɔhwɛ wo nana no ama ne sika. Metu mu ɔba nananom bebree na afe so a meyɛ no nkakra nkakra. Na ɛno sɛ nipa no a ɔte a ɔde akora no too me no, ɔma abusua nyɛ sɛ nipa nni hɔ, nipa wɔ hɔ, but ɔhwɛ me sɛ me su ne me ban ne me nneɛma bi si teɛ ne mmoa maboa no pɛn no a, dabi, ɛna papa yi deɛ ne su ne nneɛma bi a wɔreyɛ no, ɔwɔ sɛ mede akora yi to no na wayɛ dɛ na wasɛ no. Na mpere bi sɛ yɛde akora no to saa nipa no a, akora no taa ko 80% wɔn a yɛto wɔn badin ɛfa wɔn a yɛde wɔn nananom esu ne wɔn biribi apɛpɛpɛ. Nti wodi sɛ ah, akora wei deɛ sɛ n'ani adi nsintie deɛ ɔsane na no na ti asese a na ɔteɛ ɛ wontumi mu ne kwasia ne ho dendenden sɛ kuta gyene ei asɛm asi ne nana no onim nyansa o, asɛm asi papa yɛde no to no ɔkɔ sukuu no onim adeɛ o, asɛm asi maame yɛde no to ɛ edwadie deɛ ɛbɛ nyansa ɛba sɛ ahobrɛase a, asɛm asi deɛ maame yɛde no to deɛ ɔmu adeɛ o. Ɛno nti ama akora no so mu adeɛ. Na nea na ɛteɛ ne sɛ ɛno nti yɛn mfiti prɛko pɛ mfa yɛ ba ɛnto obiara saa kaa kɛkɛ san sɛ ebɛtumi ayɛ dɛ anya nsunsuansoɔ ɛwɔ akwadaa no so. Okay, na India ɛɛ wɔkyerɛ mu sɛ yi a, ɛdɛ na ɛwom ti a sɛ yɛawo akwadaa yɛde ne to asomasi anaasɛ ɔbɛnten ɛha na deɛ na ɛwom ti a ɛwɔ sɛ sɛ nipa no teɛ no akwadaa nya sunsuansoɔ saa? Ɛyɛ sunsum mu asɛm. Ɛyɛ sunsum mu asɛm. Ɛna last di kan aka sɛ baka wo nam hɔ yi, wobɛtumi ahu mantam ɔbaa bi wɔ mantam da biara bɛhu girl, da biara bɛhu girl no, but girl no wonkyɛke no, but adaa bɛfrɛ girl sɛ mawura anaa ahoɔfɛ bra, ho yɛ me fɛ paa, ɔpɛ sɛ kam ne wotu anammɔ, m'ani gye wo ho, mepɛ wo. Ɔno nso atiti ne tiri ho saa ɛn bra ɛɛ obisa ɔkɛhyia na wagye atum so sɛ ɔbɛkyekye ne ho kakra. Nti ɔgye tum mu apɛ, immediately ɔbɛgye tum mu apɛ, spiritually no ma connect. Nti wobɛyɛ saa ɔbaa korɔ na first na kɔ ne mmarima nam hɔ na nka nyɛ w'asɛm no, wohu sɛ n'adafo bi kɔ ekogya pɛ na wafa phone ɛ ɛ maame bawo sɛ ɔne brɛ bi mo nam hɔ a mo hefa na mo kɔ. Ɛnso saa ɔbaa korɔ na da bi a ɔso na wohu sɛ mmarima ne nam so wɔmfrɛ ɛyɛ dɛn na afei na ɔgya lɔ so spiritually no ma connect. Ti nipa immediately ɔde ne di ɛto ne si yɛ apɛ no ne nipa ne su ne bebree atena so aba ne mu. Ne papa koraa ɔwɔ no no koraa no wohu ne ne yɔ ne wɔ no mu. Na ɛnɛ no yɛ na yɛhyɛ na nhwɛ nneɛma bi bebree yɛ no bɔ onya te sɛ o asɛm sɛ o sika apɛ na ɔne nipa anaa ne ba ɛto no, but ɔsɔ hwɛ hu sɛ nipa ne character n'ankasa te sɛn sɛ sɛ ne character ne deɛ ɔbɛfa ne mmom ne sika deɛ ɛnyɛ yize sɛ yɛde woto sikani a wobɛyɛ sikani. Na onua na ɛte ne sɛ yɛde woto wɔ bi a ne su no wotaa fa ɛsunsum mu adeɛ, sikasɛm no nyɛ sunsum mu adeɛ. Ebia nipa no onyini ɔno anim kwan korɔ ɔfa so ɔpɛ ne sika, but abɔfra a wɔwɔ bɛnyini no ɔyɛ different. Ɛno nti sɛ woanhwɛ nneɛma no na ahwɛ nneɛma tire na de ɔba to a na afei saa nsunsuanso no yɛde abɛtena ne so. Akora bi a yɛde ne firi Akra de ne brɛ me, ɔmo de ne to madam bi na ɔwɔ aburokye, mpɛ sɛ mɛbɔ aburokye country kɔ ne maame ne din. Oh, abayi maame ne wɔ sika ne nneɛma nneɛma bi afine baa maame no na ne su bɛɛ wɔ ne mu ne sɛ mmɛma sɛm class one ɛwɔ ne mu, ɛwɔ ne mu. Nti time akora no ɛɛpeke ba 14 years, 15 years na ɔstart yɛ mmɛma sɛm no, na ɔsɛ ah, mo ba yi deɛ ade na akora ketewa ɔstart yɛ ah, yɛ nim mpo. Nti nkɔmɔdidi mu a na ɛkɔ ahyɛ wɔn sɛ oh, wei mi de ne to mi si wɔ asɛm esi ɔsɛ ah, ohun yi a ohun mi hu yi na mi te saa asɛm nka mi ka kyerɛw na ɔsi wa ɔbɔ tuutuu fira bi gyan ɛna ɔde kɔɔ ɛɛ fɛn de sɛ ɛɛ Lagos so, ɛna ɔbɔ firi Lagos de kɔɔ France. Na sɛ nka no deɛ nka wohwɛ nka yɛ ɔno ne n'abrabɔ na ɛde na otumi akora nkyɛn. Ɛyɛ su ɛte ne mu, su na ɛte ne akɔyɛ tumideɛ ɛte ne mu, ɛte ne mu. Eti enye nsunsuanso wɔ obi biara so. N sɛ yɛtumi de obi tu obi a wohu no a, ɛyi akora yi deɛ ne su ne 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 yɔ na ho braseɛ deɛ ɛsɛ asɛm esi wɔn so yɛ ne hee ɛna wafa no. Eti ɛtaa nya nsunsuanso. Eti mpere pii na ɛtaa yɛ sɛ ansa na obi bɛto obi no, wohwɛ ɛyɛ saa spiritual scrutinization ne nyinaa ebusam sɛ oye bi sɛ sɛ anaasɛ bɛtumi mpo awode obi bɛto obi a wopɛ ne yie a wɔwie saa nneɛma nyinaa tu ho anammɔn kɔ obi a ɔwɔ sunsum mu ani te sɛ India doctor hɔ. India me ba bi a ma wo no, me maame bi papa bi a wayɛ me. Nka mepɛ sɛ mede me ba no yɛ dɛ ɛto maame no. O, saa na ɛteɛ deɛ a, ɛna yɛ nhwehwɛmu kakra ma me. Watena ase afa maame no di afa nneɛma bi kakra, ayɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa kama. Nti wɔyɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa kama so, oh, daddy, ɛyɛ sɛ wode no to no, bɔne bi anim. Ɛyɛ, wode, menim obi a ɛde no baa me nkyɛn. Wɔnyɛ 30 years. Yɛse maame no nya 37 years ansa na wɔrewo. Enti ne nana nso ɛde no to nya 30 years, 32 na ɔnwoeɛ. Na nea ɛde no to nso ɔwo baako pɛ. Nti that means sɛ eh, history bɛ repeat ne ho. Nti ɔduru saa age na ɔbɛwo. Na so ɔwo sɛ ɔnso bɛwo baako pɛ. Maame no nso tee saa asɛm no wanna so. Ɛna ɔde ne bae ne ne tena ase. Nyame adom, ɛsɛ wɔ 35 years, wawo mmienu. Nti this tells you sɛ ɔbɛdu 37 years no, na saa yoke no wabreki na watwam hɔ. Nti badin deɛ ɛnya nsunsuansoɔ bebree. Bɛno ara sɛ wo maame no anaa papa no, ne mmerɛ biara nso no, maame ne papa ɛna ɛto badin. Maame ne papa to badin no, ɛwɔ sɛ ɔne ɔbaa no gye so, asɛm asi na mpɛ sɛ mede akwadaa no so. Nti ebi a yɛnkɔ mpo anaa yɛnyɛ biribi saa. Ɛnɛ saa nneɛma no nyinaa, yɛn nyinaa yɛato no asaworam. Wohu sɛ nka ne tete koraa no, obi bɛware obi a, na akɔka kyerɛ sɔfo a, sɔfo sɛ saa na ɛteɛ dɛ, o, ɛne yɛmmɔ ho mpae ne yɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ no kora ne Nyame ayi akyerɛ. Baaba ka na ebu sɛ sɛ nipa dodoɔ sɛn na ɛware a Nyame yi kyerɛ wɔn, ana wɔn bɔ ho mpaeɛ. O, ho yɛ me fɛ, wowɔ swag, wote sei, wowɔ sika no, ano adwɔmpo, afei saa, ɔkyerɛ kɔ afei na start na ɛyɛ problem de ma obi. Wei ne nyinaa yɛpɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ spiritualism no ɛyɛ adwuma ɛwɔ biribi biara mu. Ɛde sɛ wɔbɛ start business, wɔbɛ start afuo, wɔn ɔbaa bi a wɔpɛ no, wɔn bɛrima bi a ɔpɛ woɔ, saa nneɛma no nyinaa ɛsɛ mpɛ sɛ medi dwa bi. Edwa no ɛdɔɔso, nkateɛ wɔ hɔ, bofrotu wɔ hɔ, afuo yɛ wɔ hɔ, ntaareɛ wɔ hɔ, mpaboa wɔ hɔ, fosu wɔ hɔ, wei wɔ hɔ, kyingɔn nso wɔ hɔ. Kyingɔn nso wɔ hɔ. Ɛnso wɔn sɛ wɔn ama ho mpaeɛ no, afi sɛ wɔnya sika nti wo jump into any business you want of or anaasɛ of your desire na wish no. At the end of the day no, kura ebi kura na nyɛ adeɛ ne wɔ tale spiritual ɛne wɔ kɔ na ɔyɛ dɛ na akɔ akɔfa saa nneɛma naba. Eti yɛ wɔ saa nneɛma no titiriw na yɛka kyerɛ tiefo nyinaa ne sɛ sɛ ɔde obi retu obi a ɛyɛ sɛ wobɛyɛ saa nhwehwɛmu no nyɛ sɛ menim obi a de ne tu obi na nipa korɔ no yɛ anrɔba but anrɔba na ɔyɛ na ɔde bɛnya sika ɛna ɔsɛ afei de wɔgyae ɔkɔte asɔre ɔyɛ sɔfo kulu believe sɛ saa su no a na ɛwɔ nipa korɔ no ne nana no yɛde to wɔn no na ebi asate bɔ korɔ no firifie na akora bi a sɛ ɔbɛbɔ korɔ no a kwansi da hɔ a na wafa nkwa mu nam wɔ yi na wɔwiawia nneɛma nketenkete na wɔasiesie abɔnten sɛ sɛ mpanimfoɔ se charity begins at home eti bɛdi ntoɔ no wɔ nsunsuansoɔ kɛseɛ pa. India deɛ wokan deɛ na nka yɛnim sɛ abusua biara no ɛyɛ anaa tumi bi wɔ mu a abusua nyinaa ti ɛhyɛ aseɛ eti nka ɛduru bɛdi ntoɔ saa no a nipa a yɛde akɔda ato no no sɛ tumi bi koraa ekuta saa nipa no na sɛ akwadaa no bɛnya nsunsuansoɔ bɔne a, ka mehu ne sɛ abusua no ne saa tumi no anyɛ adwene deɛ, ka saa nsunsuansoɔ no ɛntumi mma. Na ɛdɛn na wei nyinaa akyi no nso ɔnya nsunsuansoɔ? Na abusua no ne no ne nyɛ adwene. Ɔno no makati aba makati ba ɛde bɛyie aba sɛ yɛmfa information mmerɛ wɔn. Nti ɔno koraa ɔpɛ wasɛe wo dada fie nso bɛyie wom. Nti na wɔn bɛtumi ayɛ ne sɛ wode nipa no to saa nipa no a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ho adwuma na edin deɛ ɛbɛka no so na mmom saa subanfo ne deɛ kafiro ɛmpa ɛmma nipa korɔ so saa na ɛwɔ sɛ ɔyɛ no because minim obi a eti no sɛ ei efie de kɔ wɔn mu a sɛ de besi na ɛsɛ ɔkɔ kɔ wɔn mu ɛsɛ sɛ ɔyɛ mu adwuma nti biribi nso nyɛ de ɛntumi nsi eti wo no papa no a wɔde akora no ba wiase no wo na ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ wohwɛ saa nneɛma no nyinaa sɛ sɛ abɔfra no deɛ wɔwɔ ba onim nea ɛrekɔ ɛdi sɛ mo ahwɛ ne yɛ na ɔbɛnyin na ɔbɛtɔ saa problem no mu a na sɛ mo na mo ha abɔfra no eti ɛnyɛ abɔfra na ɔba wiase n'ase ne o maame ne papa na ɛyɛ mo asɛdeɛ ɛ ɛbrɛ na nipa bebree ɛɛbere sɛ wode obi tuo na sɛ wɔ spiritual marriage wonya spiritual marriage wobɛnya bi wobɛnya saa sunsuanso ah nipa onim aduane noa wonyini na de ɔba to ɔde ɔba to na ɔbɛnyini ɔnhuru aduane noa ɔmu adeɛ 80% out of saa abɛdi ntoɔ no ɛnya nsunsuanso wɔ saa nkurɔfoɔ no so ne asante ano ne biribi yɛde obi etu obi a yɛde ne ho nneɛma nyinaa to no o ti ase mi sɛ nipa yɛde mɛto no no ɔyɛ kofi mi nso mi yɛ kwadwo ti mi mi nyini mi kofi a kofi na ɔmo de so di ne so but mi ankasa de mɛtwerɛ a metwerɛ kwadwo no na dabi a mɛka yɛ asante ankoa ne ekura a yɛde ekuta double kadi obi ani hɔ yɛ yɛ record obi atumi breki edwuma nso obi wɔ hɔ a yɛwɔ no kofi na deɛ yɛde ne to no yɛ kwabena ne yɛde kwabena asɔ ne din so kyenkyen kan kyen ɛ wɔn mpene ɛ mi fie masa wɔn ntwe wokɔ ka kwadwo no a masa ɛne asɛm asi. Kofi, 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 Kofi no ara. Ti sɛ menam abɔnten na mete sɛ obi abɔ Kofi nipa mi sɛ akoa mi sɛ ɔyɛ fiefoɔ no bia. Sɛn sɛ Kofi no deɛ yɛde ato me, but mempɛ. Mesusu Kwadwo no. Ne Asante aso yɛyɛ ekuta kradi mmienu, yɛ ne ɛdɔɔso. Nti wɔnhwɛ ne yɛ saa ne menyɛ bɛtumi aba bɛnyɛ nsunsuansoɔ so. Ɛno nti na yɛ so yɛ sɛ wo ba a, yɛgye wo din, wo kra din no, nyɛ nipa korɔ wɔde wo too no. Yɛwia wo maame deɛ, yɛwia baabi a ofire, anaasɛ yɛwia baabi a yɛwo wɔ ne nyinaa ne yɛde aka ne yɛtumi anya o spiritual code. Nipa biara no spiritual code ne saa deɛ no. Baabi a ɛwo wɔ, ɛhɔ ne ɛwo, ɛhɔ ne yɛde wo funu ma yɛ dɛ. Cause yɛntumi nwo wo Kumase ɛmfa funu ma ɛnkɔsie wɔ Accra. Na hɔ koraa bɛnya saa kaa no. Ebi nni hɔ. Nti baabi a ɛwo wɔ no, spiritually no, wowɔ nneɛma a ɛwɔ so a ɔsɔ woyɛ. Ɛna maame a wotua ne ne funu ma so a odidi yɛ through the placenta a wososo didi yɛ no, wɔn nso no yɛwɔ ne din yɛ ne ne obi ka. Because bɔne koraa ayɛ research ehu sɛ the necessity is the mother of invention. Eti sɛ wɔn maame bɛka sɛ wobɛyɛ yie a, na papa bɛka sɛ wonyɛ yie a, the likelihood sɛ ɔbɛyɛ yie no ɛyɛ one. Wo maame deɛ no bɛyɛ adwuma. Saa. Oh yes. Sɛ kenim sɛ nka papa. Wọ́n yɛhwɛ yɛhwɛ nua no Romafoɔ yɛtumi soa Mary saa from Kejetia to boɔ ho, yɛtumi soa no firi Santaase kotwi ɛɛ ɛɛ baabiara ne na bɛsene kɔ boɔ ho dabɛ ne asoa Joseph. Ɔsɛ nokura nda hɔ ahome yɛn nka ɛti sɛ wɔn maame kɛse wa ɛyɛ hu sɛ sɛ mmaa no ɔ ɛno ti duro yɛ anamanfoɔ bebree spiritualist group bi wɔ hɔ a, school of thought bi wɔ wɔn tumi ka sɛ Nyankopɔn kora ɔyɛ ɔbaa kɔsɔ ɔhwɛ nneɛma bebree ɛsɛ ne ti keka kɔ mmaa side na ɛyɛ different. Ɛno ti na mmaa ɛnsɛm no ɛhu o ti aseɛ, because hwɛ, mmaa kora ɔmo adeɛ ɛbɔ ɔmo ase wei ketewa bi enu nantwie ɛ nantwinam half pound ɛsɛ obi tumi fa ho nye fie nya kaa. Wonim so na so wankɔ no wankɔ ne yie so ɔtumi nya jail bɛyɛ 30 years, 40 years. Ɛsɛ ayɛ no ahuhuro ni awo. Mo nti no sɛ yɛfa saa nneɛma no a ne sunsuaso no ɛyɛ different. Ɛno nti na mpere pii no yɛka sɛ wode obi tu obi a wode no ato nipa no awie no, hwɛ ne yɛ adwuma bi ɛwɔ ho ansa. Ansa na mpere pii no sɛ obi de obi bɛto obi a mi sɛ ɔmo a yɛde ɔmo too mi no, ɔmo hyɛ dɛ baa mi nan ase, "Doctor, ɛpa sɛ wɔsi aboa yɛn." Wɔn ano wɔ pa awoɔ. Ɔmo mpa awoɔ ayɛ gyina ama wɔn, yes. Ɔmo ba, "Doctor, sɛ ne nneɛma si ayɛ deɛ ɔboa yɛn, yɛhwɛ dii, yɛpɛ sɛ kam de ne to me papa ɛso pɛ sɛ mede ne to wo." Na so dɛbi sɛ mmarima so deɛ, first born deɛ, ɔsɛ ɔtaa de to wasan Asante a ɔtaa de to papa nso ɔsɛ ɛne yɛ papa kɛse ama yɛ papa koraa se yɛmfa ne nto. Obi wɔ nso a ɔhwɛ sɛ me su ne me ne yɛ ositi ɛyɛ ne fɛ, "Doctor, mepɛ sɛ mede me bɛyɛ de ɛto, mpɛ sɛ mede ne kyɛw." Ne nyinaa ne abɔ mpaeɛ na yɛyɛ ho adwuma na biribi ayɛ dɛ ayɛ bɔkɔɔ de ama. Ɛno nti sɛ wode obi tu obi a wode gyina kɔ nipa korɔ no so kɔbɔ no amanneɛ. Nti wobɛwɔ kɔtumi busa me sɛ me borɔfo din koraa de sen na maka. Nti wobɛwɔ aka se James, ɔse mede ne nyinaa bɛka din no na wɔde ama akwadaa korɔ. Mekae because of me nti no, mmaa bebree ɔde wɔn so atum bebree so nya Janet. Ɔn sɛ James deɛ, Janet ne deɛ ne ne no. Eti saa na ɛteɛ sɛ ɛba ɛbɛdi nto a yɛnto din saa kɛkɛ san sɛ ɛwɔ nsunsuansoɔ, ɛwɔ nneɛma bi. Dabi, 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 wontumi fɔ obi nto obi anim ne background, wonim ne su ne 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 yɛ obi na ahosuo yɛde wo too no. Hwɛ, me nana yɛde me too no, afe biara ɔbɔ mpaeɛ anadwo 12 o'clock na yɛ change over no, yɛsie year no a yɛkɔ new year no, ɔwɔ mpaeɛ ɔbɔ ma ne nananom nyinaa. Na dabi ɔka ɔsɛ ne nananom nyinaa ampa ne nananom nyinaa so ayɛ yie. Obi a ɔne so ne ne deɛ ɛyɛ saa papa no asɛdeɛ obetumi so asan asɛe ne nana no sɛ saa nipa no ne din ne yɛde ato wɔ. Nti wɔn no ɔka ɛma edin no sɛ edin no mɛyɛ nfa ma wo. Nti obi bi a yɛde obi ato bi a na ɛyɛ w'asɛdeɛ, but yɛn a yɛnhyɛ dɛ hu wokɔ ka sisi ahan ɛna ɛbosonsom ɛyɛ deɛ bɛn deɛ bɛn som na ɛnyɛ saa o. Wokɔ ware wɔ ba wode nsa kɔ wɔn Kristoni ekurom asɔfo bi pa wɔn mmra abɔnten bɛka sɛ me me ware me yere ma nfa nsa nkɔ na ɔnim adeɛ a na ɛ ɛ yɛ anam adwuma mu kɔ a mesere wɔn. Ɔ mi dɛ mi yɛ Kristoni, yɛn nom nsa nti yɛn nsa sika ni ah wowɔ bɔ nsa ne din nsa sika. Sɛ nsa sika ni, mi yɛ sure sɛ kurom a wokɔ the law court a, mi nyɛ judge, mi nyɛ lawyer. Lawyer Boate, mi kyia baabi bia obiara, lawyer baako pɛ, mi lawyer baako pɛ mo. Yɛsi sɛ obi hyɛ okutu pa anaa obi ma o sika na kò di bɔnne a, woso ka bɔnne ne ho bi meboa. Eti sɛ wo ka kyerɛ mi sɛ yɛde meyɛ Kristoni. Enti menom nsa, na mmom ɛnsɛ sikani a sɛnea ade korɔ no ara wɔbɔ din sɛ yɛfa kɔtɔ nsa. Enti anaa meboa? Sɛ me me se ma me sika nkɔtɔ aduane nni, anaasɛ nsa ni tɔ bi ma me a, na aso mfa ma me, na mmom sika na mede bɛma no ɛfa kɔtɔ nsa ni a, sɛ ade korɔ no ada ne ma. Enti badi ntoɔ, anaasɛ din a yɛde to obi deɛ, yɛnto saa kɛkɛ. Yɛnto saa kɛkɛ. Ɛna afei sɛ ɔsɔ saa hwɛ edin no meaning. Obi a ɔteɛ te sɛ o oh, hwan hwan. Edin no nkyerɛaseɛ. But yɛbɛba din bi so mɛkyerɛkyerɛ mu. Wowɔ asɛm abisa. Abusuafoɔ, Time with India Spiritual Doctor ɛna w'ani egu so a wohwɛ yi. Na nkɔmɔ a yɛredi no, yɛredi nkɔmɔ ɛfa ɛyɛ ɛbadintoɔ, wato edin awie, ɛso sunsuanso a ɛde brɛ abɔfra no. Na nsɛm deɛ India wɔkyerɛ nsɛm paa. Na India Spiritual Doctor, madi kan ka kyerɛ sɛ Ahenema Kɔkɔben ɛretii mu ɛna ɔwɔ Kumase ɛne Ɔboase kwantempɔn no so. Ɛhɔ na India Spiritual Doctor Obutu a ɔbɔ adwumaden de ama aboa Ghana, Kumase ɛne Asanteman nyinaa. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada ɛna India ɛyɛ adwuma ɛwɔ n'asoɛeɛ hɔ. Na anɔpa nɔnson de kɔsi anwummerɛ nɔnnan na afei India wɔde n'adwuma akɔ awieeɛ. Na ebi a wohwɛ yei na wowɔ abɔfra ketewa bi a wawo no. Akoda yi wɔntumi nkasa anaasɛ wɔntumi nante a, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor ɛna mekamfo de ama wo. Sɛ nso ebi a ahobammɔ ɛna wopɛ sɛ woyɛ adwuma bɛn sɛ adwuma bɛn, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor ɛna mekamfo de ama wo sɛ bɔ mmɔden na ɛma wo nan nyɛ ntiantia wɔ ahenema kɔkɔben na papa no wɔti mmoa wo paa. Sɛ ɛyɛ ahensɛm akonnwa bi atɔ a, akonnwa no ɛsɛ sɛ wo na wodie, nso abusua pɛnsi da ɔmfa ma wo, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor na mekamfo ɛde ama wo. Nsanom ɛna ɔde hyɛ bi atɔ mu tentan anaa, ɛyɛ India Spiritual Doctor. Galamseyfoɔ nyinaa, mepamkyɛ mo fomani nkyerɛ hɔ. Ebi a wowɔ asase bi wopɛ sɛ wohu sɛ sika kɔkɔɔ ɛwɔ mu anaasɛ sika kɔkɔɔ ɛni mu a, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor na mekamfo ɛde ama wo paa. Saa nso so ɛna ɛyɛ etwerɛ yadeɛ paa, kudadaa ekuro no ɛtɔ wo sɛ yɛ dɛn enti me ewu de bia ani se kɔɔ, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor. Sɛ obi ɛde wo ka paa, mesrɛ wo, wei to wo ase, nyɛ sika ntwa, ɛnyɛ ɛmaabɔ, ɛnyɛ tuotutoɔ. Wo deɛ kɔ India Spiritual Doctor hɔ na wɔnkyi nsɛm nipa no na wɔnyi wo sika ɛmfa ma paa. Sɛ waboa ɔbaa bi anaa bɛrima bi ne nɛ ɛɛ obu kwasi a, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor. Sunsum ne honam ne yadeɛ nyinaa, sɛ bɛrima ɔbɛrima afo ayɛ ketekete, gonorrhea ɛhaw, ɛɛ promise and faith, kyɛ sɛ ɛnoma biribi biara a dada asetena mu ɛko tia wo a wonim ho deɛ, ɛyɛ India Spiritual Doctor na mekamfo ɛde ama wo. Na ma memfa India Spiritual Doctor number no ɛma wo, na yɛsɔre pɛ na wafrɛ India na ɔne no adi nkɔmmɔ, na afei wohaw no wapɛ ano pɔmasi berɛ ɛde ama wo. Ɛyɛ 0240 55 36 82, 0240 55 36 82. Wohwɛ ɛyɛ screen ase nso a, deɛ aka nyinaa nso egu hɔ, wobɛtumi afa mu biara na wo ne India Spiritual Doctor adi nkɔmmɔ. India, ɛɛ maame nsa mmerɛ so sɛnea woka yi, nkanim sɛ kradin ɛna sɛ yɛto abɔfra bi din na sɛ yɛde obi kradin to no a, ɛna nka deɛ woka sɛ nsuansoɔ nya ɛde ba na wobɛkɔm bi a nipa no kora na ne kradin yɛmfa nto na ɛba aborɔfo din bi na ɛde too no, na ɛno ɛyɛ den na nipa tumi nya sɛ nsuansoɔ no. Ɛɛ ne ɛtie nie, ɔn sɛ yɛwo ba a yɛasante anaa yɛ Ghana ha no, edin a yɛde toɔ no yɛ a na yɛtaa de to obi, ɛna ɛsom bi wɔ so a ɔno no deɛ ɔmo wɔ adeɛ bi a ɔmo yɛ, edin na ebepie afiri mu aba no na yɛde ato akwadaa no. Nea na ɛbɛdi ntoɔ no, ɛbɛdi ntoɔ no ase no, nneɛma bebree kɔ so wɔ te dɛ bi a meka ɛbɛdi ntoɔ ase no, yɛnkyɛ even tɔɔfe kura mu wɔ ya wɔ hɔ, yɛnkyɛ adeɛ mu wɔ ya. Ɛno sɛ mpere pii so ɔhwɛ bɛdi ntoɔ ɛne aware a ɛsesɛ ɛtaa yɛ drink drink de dɔkɔ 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 mo na anigyeɛ aba. Deɛ ewia yɛ wɔ nneɛma hɔ a yɛkyɛ ma obiara de bi yɛ dɛ ɛkɔ fie, na obi a obɛdi dɔkɔdɔkɔ adeɛ no biribi anaa sɛ ɔsrɛ dɔkɔdɔkɔ abrabɔ anaa abrabɔ mu adɔdɔdeɛ ɛde ma abɔfra na waba wiase. Sɛnɛ sɛ abɔfra na waba wiase no, wɔama ama maame ne papa no ne abusua no nko a, ɔba ma maame ne papa no abusua, ɔman a ɔtem ne ɔman a ofirim ne kuro a ɔyɛ dɛ ofiri mu. Sɛ sɛ nyina nim sɛ yɛn nuanom nkumaa bebree tumi nkɔkɔ bɔbɔɔ aburokyini ade, yɛsɛ Ghanafoɔ. Mekae sɛ me first time metuu kwan na mebɔɔ din sɛ mefiri Ghana, ɛhɔ ara no mabɔ Abedi Pele din. Ɔmo aba Tony Yeboah, na ɔmo aba Zuma Nɛɛsen. Ɔno ɔmo bɔ bɔ nkurɔfoɔ bi din. Ate ase? Ɔyɛ odin. Te sɛ ne yɛ papa Kwame Nkrumah. Ɛna wo sɛ ɛnam yɛ papa Kwame Nkrumah so. The whole Africa. Woduru Africa no nya aburokyi deɛ. Africa ha. Woduru baabi a na aka sɛ mefiri Ghana. Wɔn sɛ, "Hey, na wɔn afrɛ wo master." Obi a ɔntie me bi anim saa asɛm yi. Ghana ni bi a bɛhyia African continent baabi biara na wonya bɛka sɛ mefiri Ghana pɛ, yɛfrɛ wo master. Ɛno ɔsagyefo na ɛyɛɛ saa de ma yɛnya saa de. Nti sɛ akora bi ba a, yɛn hu sɛ wɔnyɛ ɔm nipa na ɔwɔ no deɛ, ɛwɔ ɔman nyinaa ɛdea. Na adeɛ baako a na ɛte saa ne sɛ, sɛ bɛdi ntoa no ase, ɛna bebree so wɔ ani wɔ hɔ. Ɔn sɛ ade no starte firi awoyɛ mu. Baabi a yɛkɔ akɔwo no, ɛho nsɛm wɔ hɔ. Na sɛ mehwɛ social media ade bi a na meredi. Obi wɔ ha, nipa na ɔrebɛgye wo yere awoɔ no, anaa ɔbɛgye wo awoɔ ankasa. Nti tɛm bia sɛ obi bɛyɛ nkyɛn na sɛ yɛyɛ awoɔ aduro ama no a, hwɛ, yɛyɛ awoɔ aduro ma obi ma no kɔ South Central so hospital. Nipa na ɔso ɔgye n'awoɔ no, lady ni pie hɔ no, wantumi anye n'awoɔ. Ɔka sɛ ne yam aka no, nti ɔkɔ, nti nipa fo na gye n'awoɔ. Because na adwene a na ɛwɔ ne ti ne nneɛma a na ɛwɔ no ho ɔde bɛba saa agorɔ ɛnyɛ papa. Yes, ɛna nipa no so a no wɔ ɔkɔ no, nipa no ɔhyɛ ne nsa yɛ India doctor, nti woso ntumi ntrae san sɛ kwadwo sɛ woyɛ bayifu a yɛ ɔbayibu nsɛm wɔ hɔ. Ɛna apiriki sima kurom soso yɛmfa ni haha ne nkɔ sɛ ɔno ankasa ɔno ɔtɔ ani yɛ pɔtwepɔtwe mo. Ɛna mɔtie kurom soso no yɛnyi tɔfi tɔfi wɔ hɔ sɛ mɔtie anankasa ankasa ɔno n'adwuma wɔ dɛ wɔyɛ no. Ɛno nti mmerɛ bi a yɛka sɛ sɛ onim konya yi a ɔnto mɔtia. Ɛno nti sɛ ɔba yɛyɛ awo aduro ma yɛ nneɛma a yɛsan ɛyɛ de ma woɔ sɛbi ɛsono sɛbi ɛnya de fie no kura wofiri mu kɔ, ɔmo ntumi ntɔn wo ma obiara. Ɛno nti ɛsitati fi hɔ na awoɔ no yɛ kyɛngyi no wɔ hɔ a, hwɛ, obi tumi gye obi anim nyam na watɔn. Yɛ midwives no bebree wɔ hɔ a kafra bebree yɛ abayifoɔ, ebinom yɛ abayifoɔ. Ɛno nti wɔyɛ adwuma no na wɔtɔn nkwadaa no bebree anim nyam, na ɔkɔ witchcraft camp no a na wakɔ tɔn, wɔde akɔ dwa so. Kɔdwo mekyɛw adeɛ bi sɛ ɔkɔ abayifoɔ market a, te sɛ nea central market na ɛteɛ, yɛ obi a ɔtɔn koobi, ɔtɔn gyeene, mako, materials, obi a obiara ne nea ɔtɔn saa so. Na akɔ abayifoɔ no atena yɛ a, wɔn nso obi a ɔtɔn twerɛ yareɛ yɛ, ɔno nso tɔn stroke, nea ɔno nso tɔn kɔtewuye kɔtewuye na ɔde bɛɛ dwa so so ɔbɛtɔn. Ɛna yɛwɔ no nso so ɛtɔn yɛfunu yareɛ, ɛna yɛwɔ no nso ɔtɔn ohia, yɛ ɔno nso ɛtɔn pressure ne diabetes, yɛ ɔno nso tɔn akoma yareɛ. Ɛna yɛwɔ obi a ɔno nso bɛyifo bi a ɔno nso kɔɔ market no, ɔno nso kɔpɛ akoma yareɛ atɔ, obi nso kɔ akɔpɛ ohia atɔ, ɔkɔpɛ ohia atɔ de abrɛ obi wɔ abusua no, ɔkɔpɛ akoma yareɛ atɔ de abrɛ obi wɔ abusua no. Ɔkɔ market no, ɔnkɔtɔ sika o, ɔkɔtɔ kɔtɔ iwu yɛ ɛde abrɛ ne kunu dada bi a wɔso wɔ show no, ɛde abrɛ ne wɔfa bi, ɛde abrɛ ne ba bi. Ɔkɔtɔ adwumasɛyɛ ɛde abrɛ n'asew anaa ne ba onua ba sɛ onua ba no ɛɛpagya ɛma ne ma ɛne ne maame yɛ de ɛɛdi dɛ. Ɛyɛ adwuma bi ma obi wɔ sɛhwi bɛkwae, ɔyɛ PC makasa asɛm no koraa ɔhada na ɔsɛ no ɛyɛ bi aba. Nti ɛyɛ no a ɛreba ne fie no, amanfoɔ ba bɛhwɛ ne fie. Wọ́n sɛ Ghana aso de sɛ ɛyɛ ba baabi a ɛna ebubu dan ne si pɛnti. Yɛ sure sɛ Kwadwo yɛ awɛ mo na saa na ɛteɛ deɛ a, ɛna PC ɔbɛbɔ mmɔden asɛ ɔbɛsiesie ne fie. Na ɔsiesie ne fie wie yɛ, abusuafoɔ no bɛhu sɛ wɔayɛ hɔ kam sɛ, ah, wo deɛ na ɛyɛ abama no, wo akora wei anenam a wo onika kora to atete wo ho nan akurakuro, wo yɛ sɛ wobɛnyina nya sika bɛyɛ abusua fie yie, wogye abusua no anim onyam saa. Yɛyɛ yɛ no wiɛ sɛ kafiri ho sɛ kafiri ho ɔkɔ adwuma yɛ sɛ wabɔ ka 1.2 billion. Ɔkɔfa sika no wɔn hwɛ animonyam aberante ahyɛ fie ka ahohoɔ a ɛbɛ fie hɔ ka fie a ebubu a sensene ka hin na ɔbɛtena. Ɛdi saa na abɛɛfo nti ɛba saa no a, ɛsan sɛ wo na woyɛɛ no ɛnyɛ maame foforɔ yɛ mu ba na France ne kɔ baabi no ɛyɛ nea eti nipa bebree wɔn kɔ abayifoɔ adwaman so no a, wone biribi wɔn saa nneɛma ɔno amanfoɔ kɔtɔ nneɛma saa nneɛma na ɔkɔtɔ saa na ɛte. Obi kɔ central bank, obi kɔtɔ mɔmɔne ɛbɔn so ɔbɛtɔ, obi kɔtɔ nantwinam, obi kɔtɔ material, obi kɔtɔ koobi, obi kɔtɔ mpaboa, obi kɔtɔ gyeene, obi kɔtɔ ntoos, obi kɔ akɔtɔ bayerɛ. Saa na ɛteɛ. Eti ɔkɔtɔ a ɔkɔtɔ ɔmbɛdi, ɔde brɛ obi am no nya saa ɔhaw no. Na esina sɛ nipa no ɔkari sika na ɛtɔ yɛn ti no, ɔbɔ ɔbɛhwɛ ne yie. Ɛno ti sɛ ɔkɔ hospital si a, ɛtwerɛ aduro mu ni aduro hɔ, aduro bi a yɛde bɛma sɛ ɔbɛnom no wada ɛne dam wonom na woda, wonom na woda, wɔn ano ayɛ sɛ baalu kakrakaa. Obi sɛ autism, autism sɛ de saa yare so, ɔmo ni aduro ne ɔmo wɔ aduro bi a ɛyɛ manage. Wɔn sɛ ɔkɔ normal hospitals ne saa ɔmo yi na Wɔn nnuro bebree wɔ hɔ a ɛnki o, but ɛyɛ managing aduro. But Nyame adom, India doctor deɛ, wo ba a, yɛbɛyɛ aduro ama wo. Wo sɛ nyɛ biribiara saa na ɛhonam ani aduro saa kɛkɛ. Wonim mmerɛ bi, there was a time bi mekae sɛ wobɛkae beef bi ɛba a bɔhyɛ ne bɔfoɔ ntɛm sɛ wɔasi ɔkɔ abayikyerɛ ɛna ɔkɔ hyia wei mo mo saa na bayi ɛyɛ yɛkɔ atuo no anaa yɛkɔ adwuma no ɛteɛ wonam atumi kɔ hyia obi na apɛ n'asɛm. Ɛnti sɛ mema advice nkwadaa ne sɛ wohyia pɛn mu bi akyia no, ne fa respect ma no. Ebi kura anadwo no wɔnam no ɔhyia o sɛ nkurɔfoɔ de wo kra ɛkɔ. Ɛnu sɛ woyɛ obi na wobu adeɛ a, wɔhyia saa adeɛ no, ɔtumi gye wo kra no ma sɛ, ah, dabi, aberante wo ne ɛde kɔ mempene sane sɛ ohumi ɔkyea me paa, ohumi ɔbrɛ ne ho ase ma me paa na no koraa no mekuta ne ma wo na gyeeɛ na sɛ ɔyɛ ho akakabe nsɛm dwa ne adeɛ a wei ɔmfa no kɔ. Ee, masa monti na me koraa mɛboa na ɔmfa no nkɔ sane sɛ wokɔ atu a wohyia saa nneɛma no nyinaa na wokɔhyia na ɔpɛ w'aso a na wagye wo. Na daa me ne me yɔnko sɔfo bi na mene ne kɔ sɛ, ah, dɔkta, na ɔkasa sɛ m'ani gye ho boa mpɛ sɛ mekɔ atuo kɛkɛ. Yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ a yɛbɛtene de ama wo baka woda so a wakyɛ kora 30 minutes wa na ɔsɛ wokɔ atuo ɔsɛ wokɔ na onipadua ne deɛ da hɔ. Na obi a yɛ sunsum dwuma bi a sɛ ɔnni saa ni na ɛnyɛ yie, wontumi nyɛ sɛ nipa no kora de no abrɛ ɔkora bi kora na ɔha no kɔ ɔba bɛtɔn de ama wo. Yɛwɔ kurom na nna sɔfo bi yɛ counseling ɛna ne nkurɔfoɔ sɛ osɔfo ɔbɛba, sɔfo ɔbɛba, sɔfo yɛkɔ ɛne wɔbutu tape so no wawu. Nipa na ɛba wɔ anim no masa ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛno ti badi ntoɔ no saa nneɛma nyinaa ɛkɔnɛte de ma no. Ɛnti nkurɔfoɔ bebree hɔ a wɔn awie awoyɛ mu hɔ no, wɔawie no na afei nipa so ɛbɛ fie abɛhwɛ akwadaa no. Ɔmena yɛto ne din no. Ɔbɛn a yɛto ne din no, obiara na ɔde baeɛ. Obi wɔ so mɛkyɛ n'ataareɛ na wɔkɔ deele ataareɛ no. Yes, mekɔ bɛdi ntoɔ bi ase na ɔmo nim sɛ mebɛnya asɛm bɛyɛ kyɛn mu sɛ no ɛnyɛ asɛm na mebɛnya na makɔ me koraa sɛ menta nkɔ program. Eti mi yɛ apɛ na maame no so na nam me so a mekɔɔ ne ba ɛbɛdi ntoɔ na sɛ maa mahu sɛ ataareɛ bi sɛ yaba mu, pampers ne nneɛma bi ka ho, ebetumi anka yi bra na menkyerɛ mo ade. Ee, dɔkta wa ɛmono mu hɔ deɛ wode w'ani hu yɛ no na nyɛ. Ɛnyɛ. Ee, dɔkta waka ho no ɛsɛ maame nka me ho o. Ɛhɔ na maame yɛ machine dɔkta da waka sɛ gya me biribi wɔ hɔ a wahu na mekyerɛ na nom yi ade nom de ba na ɛsɛ biribi a ɛkɔ so oyie na ɔde bae na sɛ maa wahu ɔsɛn a wahu na sɛ baabaa mu na ɔbaabaa mu nneɛma na ɔma package nneɛma fine, expensive things na ɔmo de brɛ no. Na aberanteɛ no a ɔto ne ba di na yɛ ne boss na ɛde saa package ne bae. Eti kò ɔtɔ akora ne kra ti akora no nya bɛyɛ 7 months to one year na kò bɛwu na kò de ayɛ ne sacrifice ɔwɔ business no. Eti mu a mo tie sɛ mo wo mma na mo gyegye nneɛma eti ɛnɛ de sena amanfoɔ bebree ho wɔwɔ anaasɛ wɔyɛ aware a anaasɛ biribi sa wɔnyɛ hwee wobɛgye bi ayɛ sɛ wɔbɔ som ɛna ayɛ so adwuma yie. Eti maame ne ba mma no biebie nneɛma nyɛ ɔsɛ, ah, na doc sɛ biribi ɛni wɔn sɛ ee ma nhunu hwee wɔn ho ɛsɛ twɛn mɛ ba na mo adeɛ ɔmo kaa enum te sɛ ne last bi meyɛ saa deɛ wɔ bi wɔ nhyira last year. Obi a na ɔtie nhyira bi a, last year 31st July yɛn nkramofoɔ ɛyi ase meboa bɛtumi afrɛ busa so. Eti mi kaa sɛ mi ba no tama program no kɔ mi yi adeɛ bi firi mi bɔtɔm. Eti o tama program no ba so na mi ba kɛ na mi bɛ yi adeɛ bi na mi fa maame n'ani akyi kakra bi. Afei maame ne afei ohun sɛ ee ɛdeɛ na mi hunu ohun sɛ tie fi mu mu a mo ko mo ko na sɛ maame maa hwɛ ɔbɛka nsɛm wɔ ha na mi fɛ so mi hwie gum sɛ mi sáré hohoro n'anim. Afei na ɔsɛn gyina hɔ saa na sɛ maa ohun ne sɛn. Ɛnu maame no kɔ ayɛ ne sɛn de wɔyɛ ayɛ keka keka bi wɔyɛ abɔdam. Ɛne nti bɛdi ntoɔ no yɛkɔ akɔduru hɔ no a yɛato di amafoɔ de nneɛma nyinaa ba abɛkyɛ no yɛwie no na akora no so start sɛ ɔɔpeke a wɔkɔ sukuu no akora no ntumi saa asesa nneɛma bebree firi sukuu. Nti sɛ bia meka sɛ awofoɔ no yi obɛɛ kɔ sukuu a nea ɔbɛdi kora fama akora no nkɔ wo sɛ nkora mo wɔ ayi bi wɔ hɔ yɛ nyinaa yɛ bi da ei ayi ayi ma mmiɛ ayi ma mmiɛ ayi na ama mmi akora bi wɔ atɔfe baako ɔde hyɛ ne mu a no waka na ɔde ahyɛ wɔn mu no waka na ɔde ahyɛ wɔn mu waka. Covid ne deɛ Nyankopɔn tumi nti nkora no keka keka kora ɛnyɛ no na mmom sunsum a ɛdi akyire akora no de ma no. Ɛhɔ ne hia. Eti akora bɛtumi akyekyɛ bɛyie bebree ma ne tɔfe. Akora bi wɔ kora no a yɛaka kyerɛ sɛ asɛm asi ɔyɛ nipa kɛseɛ wo ne ne kɔ sukuu nti yɛtɔn ne de ne ma wo nti wokɔ sukuu atɔ biscuit fa kɔ nneɛma no biscuit ne bi nwe. Wohunu sɛ ɛbɛka sɛ wahu akoda nanso ɔyɛ agent kɛseɛ paa. Paa nyɛ agorɔ. Ɛnyɛ no bi na esi ɛɛ anwuraman mu sɛgɛgope ɛkɔ dabala junction ɔn sɛ papa mi ne yɛ fɛ no Akwasiga, ɔyɛ politician, ɔjoin NDC. Akyire ɔsan join NPP. Ɛm sɛ akyire koraa na ɔyɛ Kufuor koraa adamfo a ɔbɛfiri mu kɔhye May your soul rest in perfect peace. Asukuufoɔ no meyɛ sure sɛ mɛtwa. Wonim, ɛno nti yɛkɔɔ kurom hɔ no, ansa na yɛbɛkɔ na yɛ sɛ hwɛ asɛm na asɛm yi siiɛ. Papa no yɛ eh, Voltairean ɛna ɔyɛ koko wɔ hɔ. Na ɔma ne ba gay bi, makasa asɛm wɔ several times. Ɔma ne ga ne ba gay class 3 sika 5 cedis sɛ 2 cedis. Ɛna ɔma ne sister na ɔwɔ senior high sɛ eh, JSS no, ɔma nso 5 cedis. Sɛ akora ketewa na ɛma ne 3 cedis ne 2 cedis, wɔyɛ ɔhema wɔ abayifoɔ camp. Ɛna saa na ɛkyɛn deɛ papa ɔbɛtwa gya ato ne biribiara mu. Papa no baa ma ɔtwe ɔhu ne ɔnyɛ. Kikirikiki ade nneɛma gu fam na ɛbɔ akwadaa no sɛ akwadaa no yɛ bayifoɔ. Na ɛsɛ ne nea ɔsɛ deɛ ɔde maa no wɔ dabala nti ɔsɛ ɛkɔ dabala. Mekɔ dabala anwurama mkɔ yɛ adwuma. Afei dɛ anwurafoɔ no ka kyerɛ sɛ daabi woanyɛ anwurani a wobɛyɛ sirim ne na sɛ mfiri Asante Mampɔn ha yi a. Wɔn sɛ daabi ɛnye nni. Ah, medi fufuo. Wɔn fi sɛ bi nkawa nkawa ne nneɛma bi a mo yɛn tete mi okwadwo. Bibi a na me sisi. Sɛ ɛ yehu kura na woyɛ so simple. Yes. Ɛnso nneɛma de ne mo wɔ ko paa. Papa bi baa mi nkyɛn ɔyɛ ma ɛɛ ɛɛ Fulani ni. Wɔn sɛ nneɛma no ɛnyɛ nneɛma no baako gu deɛ ɔkum gyan dabi dɛ ɛne ehunahuna hwee nim. Wɔn sɛ adeɛ no sɛ wonim a mi mɛtumi atena ha sɛ meyɛ adwuma mefa hwee mma ha but mɛbie ma no aka nsɛm baako mmienu mmiɛnsa de nsuo agu hɔ. Mr. Te sɛ meyɛ adwuma a wo a bɛba m'anim bia mɛka ho asɛm akyerɛ wo. Ɛnyɛ kɔfa bia bi ɔsɛ ɛyɛ nimdeɛ ne nyame de kyɛ. Ɛna ahaban no nso nyame de kyɛ. Me sɛ almost every week every 2 weeks bia me so da ehu ahaban. Me so da ehu ahaban ɔsɛ me start sɛ me dware ahaban no. Ɛde kyɛw kwa. Yes, nti me dware ɛnyɛ easy. Ebu a me wɔ soro a me wife bɛhu sɛ masi fam. Mɛtumi asi fam bɛyɛ dɔnhwere baako na memforo soro. Mehyɛ office odware dware nko ara. Sɛ sɛ adwuma yɛyɛ no nneɛma bebree wɔ mu. Eti adware saa nneɛma no na meba na mebɛtena saa so yɛ bayifo na sɛ ɔbɛba a ee. Maso yɛ nnipa bebree tumi bɛduru hɔ ɛyɛ duru so ano asan kɔ medwo nso aba ɔma bi ɔboa. There was a chance am kɔkɔ tena fie foforɔ maame bi baa me nkyɛn ɔbɛwura no ɔfa akyire hɔ na ɔde adeɛ bi akɔhyɛ hɔ nti ɔde adeɛ no kɔhyɛɛ hɔ no ɛna ɔbae na ɔbɛtena aseɛ nti ɔbae ɔbɛtena aseɛ data akora nam ne no ka sɛ fa akyire ha sɛ na maame no kɔɛ kɔfa saa adeɛ no bae ɔbae nam sɛ maa wei yɛ ɛɛ dɔkta mepa akyɛw nka me mɛyɛ biribiara o mesrɛ na ne nsa na tutu mɛku ato atwene walai mɛku ato atwene wonim saa kum wɔ bi mɛku to twene a polisi o soja obi atumi nyam hwee kɔ manfa tu ama ho manfa sika ama ho mo ɛne na ayi baabi a wɔtɔn ɔmo yɛ pan bebrebe fanti new town kuma madam bi ɔbaa mi hɔ wɔyɛ pan no ankasa ɔyɛ pan no abɔ ka ɔyɛ pan no abɔ ka ei asɛm bɛn ni ɛhɔ na ne nuanom ka sɛ oh gya wo sista wɔde noanoa aduane ma mmarima wosu ɔbaa so woyɛ adwuma no abɔ ka ɛsɛ wode sika hwɛ mmarima ɛna ɔbaa na ɔde adwuma no bɛgyae ne ɛyɛ ho adeɛ ne ɛde maa no mesi ade no bɔ nkɔla mako mako four sɛ five ekum wɔn nyinaa na ebi wia east ebi wia sugar ebi wia esram ebi wia nti bɛyɛ de na wɔn mmɔ ka ɛna ɔde adwuma no bɛgyae central market akura bi asi ne nipa no fura mika na ɔbae ɛnka ne tete ɛne na na wɔn yɛ ɛdi nipa nso wɔyɛ adwuma a na adwuma no kɔ so woyɛ bɛyifo akura bɛbɔ last week sɛ meka wɔ ha bonsu nkwanta deɛ yɛ a wo sister obrɛ yi tɔn koko wokura no ɔma wo sika wo se ɔsi fie nti ɔde fie no bɛma ne yere ne ne mma ɛna ɔma no bɔ koko ka ɔba na ɔde adwuma no bɛgyae ɔkɔgye sika bɛsi obi ana so ate afei ɔkɔ aponkyerɛni na ɛda so ɛda ne sika yi so na bɛsi kum okunu wie na ne nua wu ɔbono na ma sɛ hia obi yɛ adwuma ɔno ɔgye sɛ adwuma na ɔyɛ no sika no mi nni bi ɔyɛ na ɔbɛtumi biara ma sika no tu mpɔn ɛnso baka still bɔn na na ɔbɔ ka hwɛ anadwo yɛ adeɛ sɛn nipa bebree kɔda Monday wɔn kɔtua wɔn ka sika no ɔkɔfa na ɔyɛ woyɛ bɛrima so na yɛ adwuma na abɔ ka ɛsɛ wode pɛ mmaa ɛsɛ woka sɛ kora ɔbɛyɛ papa bi baa me nkyɛn baka wɔhyɛ kyɛlɛ wate wabɔ ka ɛkɔ bɛyɛ 1 billion. Ɔno obi na ɛyɛ adwuma na adwuma a ɔyɛ no ɔne yɛsɛ company yɛsɛ from Nestle ɔmo supply milk ne Milo ne mo ɔno ɔmo na ɛyɛ adwuma. Ah, ɔsɛ doctor, hwɛ me ho ani o, me ni plot, me ne me mma nnan sɛ num yɛda single room mu, me dan kura yɛn tu mu tiles partition woni partition. Ɛna ɔde atwa mu. Partition na ɔde atwa mu ɛna ɔne ne ba ɛne ayi tim etu ɔbɛ gya awia koraa na agye sɛ nkora nyinaa pie na ɛso still doctor hwɛ kaa ma bɔ ɛyɛ mi sɛ mɛnum aduru awu ɛyɛ mi sɛ mi na mi ntu kwan koraa. Ɔsɛ abayifoɔ nti nipa ni ahotɔ eti sɛ oo de w'adwuma bɛgya na abayifoɔ no wo tim no yɛyɛ adeɛ de ma na bɔfoɔ no kɔ strike no so a sɛ yɛn india doctor na strike no so ɛbɔfoɔ no akɔ akɔ strike no so sɛ so yes saa na ɛteɛ sɛ sɛ na ɔkɔ akɔ wo nipa no wobɛnum aduru awu yɛ onipa bebree ɔmɔtu kwan. Papa bi ba mi sɛ ɔsɛ doctor meyere adwuma a ɔyɛ ɔtotɔ bankye efiri wiamoa ase bepɔ. Yamoase bu anim. Ɔtɔ bankye de ba Kumase, ɔtɔ bankye ba Kumase. Me yere tɔ bankye so ɔba Kumase. Mfie nna anim nhu me yere. Ɔkɔ mu kɔɔ mu a ɔde akuafoɔ ne kante ɔba Kumase, ɔntumi nsan nkɔ Yamoase bu anim hɔ biem. Ɛna maame ba ɔda tire nkwan ho. Tire nkwan sɛ sɛ wokɔ akɔda hɔ a na mmarima no ɛda hɔ amfa bi mpena yɛ ma baabi nna. Ɛnyɛ yi so. Abɔnten akɔda de ɛyi box box akyi sɛ hɔ. Eti maame ba hɔ maame ba n'anim ba na obi asa di na ma n'anyima wo tu. Obi a ɔyɛ wɔ masa yɛ ɔma ne mmarima mmarima bebree ɔmo ahyɛhyɛ kawa. Ɛka etu ɔmo afiri nkran ne Kumasi akɔtena baabi. Ɔkɔtena so ahokyerɛ nti wasa akɔtwe mpena wo. Maka ɛnyɛ easy. Nti abrabɔ yɛ akyi wei yɛn tena hɔ kwa. Ndeɛ na sɛ deɛ woka nyinaa nipa wɔ ntwetwedɛ wɔ abrabɔ mu nyinaa no na sɛ ɛfa no agyina abɔfra no ne ɛyɛ to dini wɔn a yɛde no to wɔn mu awoɔ mu no saa no ɛne baabi kɔ a yɛhyia akora abusua nhyɛ aseɛ to abɔfra no din ɛnum ani ahodoɔ ɛba hɔ na ɛde ne sɛ saa nneɛma nyinaa sɛ ebɛtumi akoda no na ɛnya nso nsusuansoɔ deɛ a na ɛsɛ nipa no wɔnyini nyinaa na ɔde nyini wɔfa bɛdu baabi no na ɛnum ayɛ dɛn ayɛ rough na ɛsɛ mmea nte aseɛ sɛ sɛ yɛwɔ abɔfra na sɛ ɛdu bɛgye ntoɔ no a ɛɛ yɛwɔ nneɛma bi a ɛwɔ se yɛyɛ na ɛtumi aprotɛte akodaa no sɛ akodaa no yɛmpunu no anaasɛ ɛnyɛ ne deɛ yi. Meda ase bebree. Wowɔ akwadaa no a yɛwɔ haban bebree wɔ hɔ. Na mɛ recommend saa haban wei ama obiara. Wode kyɛ ne free. Yes. Ɛno nkyerɛ sɛ menim de kyɛn obiara. Daabi, menim de nkyɛn obiara. Ɛyɛ akwanya no manya na metea. Obi wɔ nimdeɛ kyɛn me. Wofrɛ no ade saa nimdeɛ no ma me a, me ne problem. Sane sɛ megu so resua adeɛ. Na mmom no, nea me so masua afiri akwantuom de aba bɛtena ha ɛna mɛkyɛ nnipa dɛsɛ. Sɛ wowo a, wobɛyɛ de ama abɔfra no. Wonyem so so a, nea wobɛyɛ de ama abɔfra no. Yɛwɔ ahabɛn dua bi yɛyi sensɛn bi, yɛfrɛ no sɛ abirekyi abɔdwesɛ. Abirekyire. Abɔdwesɛ. Abɔdwesɛ. Aha, aha, sukuufoɔ no nyinaa na nkɔm de ne borɔfo din ama yɛn because kuma de ɛna krakyefoɔ no so tie paa. Wawo wo ba no na wode sekan atu yɛdɔ wɔ paaki so wɔ paaki so ne nhini bebree na wode ato wo carpet ase na wadane no anaasɛ wo deɛ bɔ mmɔden apɛ blue ah carpet ɛsɛ wode hyɛ aseɛ sunsun bi antumi nwura dɛm hɔ mɛsɛn no obi kura ɛba na ɔde adwene bɔne ba a ɔbɛsɛn wɔde ba so ɛbɛsɛn anaasɛ wobɛpɛ blue nea mmaa no si nneɛma fitaa a wɔde hyɛ no ɛyi bi yɛfrɛ no blue hmm wonya saa blue no bi afa nsuo kakra bi ka no na nyɛ pika na fa yɛ cross wɔ wo dan no anaasɛ baabi akora ne dan no fa yɛ cross wɔ wɔ no na sɛ wonyim so deɛ a baabi a ne ti kɔ ana ne nan kɔ no baabi a wo ti kɔ anaasɛ wonyim so so deɛ a mmerɛ bi a waduro mu nsuo anaa waka abeteɛ waka banku emu tuo nka ho waka abeteɛ waka banku waka abeteɛ group no nyinaa bi wobɛtumi nsuo ataa ho na wotaa hwiehwie dware inshallah akora no ɔbɛda hɔ din yɛn obi a wɔnyem ɔbɛkɔ hospital no doctor sɛ wɔnyem ɛnso ɔbɛfia ne san ne nafu ne nufu nyinaa kyɛ sɛ wɔnyem abayifo bɛyi saa akora no kɔ adidie wo sɛ baka akora bi wɔ hɔ a sɛ ne yareɛ no ɔyɛ wo na ɛgyina sɛ ah akora no ɔnya yareɛ no kora no ɔyɛ funu mu ɔnya yareɛ no ɔyɛ funu ne adeɛ mo yɛyɛ akora bi ho adwuma yɛwɔ no 4 years 5 ne n'ani nhunu adeɛ gu so fɛfɛ sɛ n'ani nhunu adeɛ ɛna ɔbaa nam ne maame tena ase di nam ka sɛ ah ma adeɛ bi sɛ adeɛ bi sɛ adeɛ bi sɛ ɔsɛ aa mi deɛ ne na kumaa ɛna na ɛpɛ ɔbaa foforɔ de ama ne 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 kunu n'aware ɛna ne kunu nso ɔmpɛ saa na kunu ɛsan sɛ ne nsa n'adamfo no a ɔpɛ sɛ ɔde ne ma no ware no ɔyɛ korɔmfoɔ ɛna ɔno akɔhyia bi na ɔware no eti ɔbɛwo no na ne kumaa no kɔtɔ ntoma tie nie o masa sunsun nyɛ yize ne ɛka ne saa no ɔkɔtɔ ntoma ɛna ɔkɔyɛ so adeɛ ɔbɛ yie na ɔyɛ so adeɛ nti opie fɛ na ɔba ntoma sɛ ɛyɛ kuma wɔde kata ne fun sɛ ɛyɛ kuma antoma wɔ deɛ ɔwu a ɛbɛ fa to hwɛ hwɛ ntoma no yɛ yi ho ɛ no ɔyɛ ne ɛyɛ style bi na mo yɛ ne sin wɔsɛ yɛ ne sɛ na mehwɛ na ɛkuma so sɛ na ɛkuma na ɔno so no wayɛ ɔsɛ dan ne ho ɛ antoma deɛ ɛbɛ fata na ɔsɛn yi mede kogu hɔ wowu a mede mmea mede wo ne ntoma no nyinaa kɔ tailor ni mu na wadwudwu style ɛy ɛhɔ na ɔde ma akwadaa no ɛhɔ na ɔde nifura no ma akwadaa no nti dɔkta ka kyɛn sɛ o nifura no ɛbɛ ɛyɛ ɛbɛgyae osua no ɔlake deɛ bɛn ɔ borɔfo akɛseɛ yi mintimi nka ɔlake deɛ bɛn deɛ terms bebree wɔfira n'ani nti ɔbaa mi kan ya ɔsɛ wɔte hɔ dinn ade ne kɔ bɛyɛ 4, 5 years wɔn nka no sɛ mama kan na so de kɔtena so bɛsan aba nti ɔte hɔ a na foforɔ aba mi kyɛn a mehwɛ no mehwɛ mehwɛ ne kansa ɔno ɔbɔ ewuram nam sɛ ah maa sɛ ɔsɛ dɔkta maka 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 nam sɛ ade ɛna ɔse me kuma akɔtɔɔ. Ntoma bi ɛka kyerɛ sɛ ɔwu a ɔde no bɛkɔ tele no akɔpam, but ɔwu yɛ obusa ne kuma no a, wɔsɛ na ɔhunu baabi a ɔde ntoma no akɔhyɛ. Masa, Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ no, ɔnyɛ ne yie man. Yɛ sɛ papa wɔ ɔgyigaa ne nipa yɛ na asase ɔbɛhyeɛ sɛ na yɛde kɔndɛm hyɛ nwura nam sɛ hɔ na case ne firi. Eti bɔ mmɔden na ntoma no fa bra. Nti ɔkora sɛ wokɔ a woma abufuo a ɔkum a na ɔbɛnya line no. Nti ɔyɛ na ɔka kyerɛ ne kun, ɔne ne kun kora ne bae, ɔka sɛ, "Hey doctor, me sister yi deɛ, aa menyi nni, but ɔka mɛtra him because me sister yi deɛ ɔfa me nni agorɔ." Mesi yoo, mate. Ɛna ɔkɔfa ɔkɔɔyɛ, ɛna ɔdɛɛdɛɛ no aa na ɔde ne ka sɛ o pɛ sɛ mesoma Nkran na ɔkɔkɔ yɛ adeɛ bi ma me seeseesei. Ɛna ɔbɔ sika bɛyɛ 10 million na ɔde maa no sɛ ɔnkɔ ɛyi ɔmo busuani bɔ na ɔnkɔ gye adeɛ. Ɔno sɛ bɛ delay no na wɔkɔ na ɔsɛ ah, na ɔkɔ ɔde ɔsafo ɛkɔ mɛnfa nkɔ na ɔmo sɛ efie akora no ahɔhoɔ bi so ɔba ha, ɔmo bɔ ɔmo adan mu. Ɛna ɔkɔ ɔkɔ yɛ no apɛ na onya abotire, ɔsɛ adan anadwo ɛna ɔkyɛn rɔba. Tu dɛm hɔ nneɛma nyinaa. Tu dɛm hɔ nneɛma nyinaa na ɔkɔ hu ntoma no na ɔsɛ enie na ɔsɛ ae. Nti ɔmo de ntoma no ba, mihu adeɛ no apɛ na meyam hyim sɛ yɛ awom ne yɛde tu hɔ no ne yɛbie mu, yɛbie mu no, na wɔtwa maame ne picture, maame ne picture. Menkyerɛ sɛ osi awia no ahwɛ no obi ayi wɔtwa maame ne picture no, wayɛ picture no so nneɛma ɛna ɔde ahyɛ ntoma no na ɛhyɛ ne ba ne nneɛma mu. Saa. Ɛna eyi picture no na titi mu yɛyɛ so, yɛde oil gu so na yɛhyee no ɛwɔ hyee ntoma no nyinaa. Afei ebira no wɔ ne next call bɛtena ne sɛ ne nua na ɔkɔ ne nkyɛn wei wɔ no Nkran. Ɔsi ne nua ne te hɔ saa na oyi no, otu hɔ saa na oyi hɔ a wabɔ dam. Obi akɔnkran ɔbaa no abɔ dam. Ɛbɛka nna me ne wo kan basika baka yɛn ka ho asɛm nwiɛ kɔsɛ osika bi a megye. Ɛno nso deɛ. Ɛno nso na mesɛ mefa de ɛno deɛ ɛno ne ma de bia meka. Ɛno ne adwuma no. Yɛnyɛ adwuma kwasa. Yɛnyɛ adwuma kwasa. Ɛtumi gye wɔn paa, nyɛ asɛm ketewa. Ne kun n'ani abere ɛna ɔbɛkɔ anwona na mesɛ kɔ, ah, mema kɔ India ba na wokɔ anwona a, mene anwona yɛ dɛ. India doctor nso na kuta mu. Ah, me anwonafo anwonafo nkɔm yɛ me nafofoɔ sɛ ka kɔ pɛ ne dabala kɔsi ka kuro me kɔ ye mɛ me ne wɔn fa nnamfoɔ abosoma akɛse wɔn yɛ wɔn eyi yɛn no bɛ didi nkɔ ɛnɛ ne ne nyɛ wɔn fɛn ne mi di nkɔmɔ ebusa nimdeɛ, mi nso ebusa wɔn nimdeɛ. Wate ase sɛ wo nua yɛ biribi na nyɛ ne yɛ ka wasɛm, wo yere ayɛ biribi na yɛ ne yɛ ka mi yɛn ka wasɛm na akɔka sɛ mɛtu kwan akɔ a ɔbɛn mɛ mmiam koraa ama na asesa papers, ɔbɛkɔ so asesa papers ɛwɔ fam sɛ yɛ ka sɛ obi asesa papers wɔ fam. Wate aseɛ, ɛdan bɔ ɔbɛbɔ mu degree. Eti baka nsɛm a ɛkɔ so wɔ nkwadaa ho, mɛka wɔn ma obiara nte aseɛ. Children or babies are precious. They are precious, and the only way you can afford or come by them is by the will of God. Nyankopɔn anyɛ wɔ adom amfa ba nkyɛwo a, wontumi nya ba da. Ɛno deɛ sɛ ɔba yɛ asoɛ yɛ a, mewɔ mpaeɛ bi a mebɔ da bia sɛ saa mpaeɛ no ɛyɛ adwuma kyɛ mpaeɛ bi a ɛgya mu sɛ amanfoɔ gu asɔre dɛm ɛna hiriri bɛbɛ to twene. Mpaeɛ baako pɛ na ɛyɛ adwuma wɔ asase. Yes, Yesu Kristo ɔkɔ no, ɔse meekɔ na mo bɔ mpa ah, ɔde ɔse meekɔ bɛsoma Honhom Kronkron ama ne ne ma bɛtena. But mpaeɛ a Yesu de maa yɛ sɛ yɛmmɔ ne sɛ, "Yɛne Agya a wɔ soro, wo din ho ntew, w'ahenni mmra, nea ɔpɛ nyɛ wɔ asase so sɛnea ɔyɛ no wɔ soro." Masa, mpaeɛ nyinaa no mpaeɛ biara ni hɔ biam gya bɔ so. Wɔbɔ mpaeɛ no bebree, wɔbɔ mpaeɛ no bebree so wonya solution. Bɔ saa mpaeɛ no pɛ. Saa mpaeɛ mi ma obi bɔ bi wɔ ayi yɛfrɛ sɛ America aburokyirima mu a ɔkɔ ami akɔkɔ ma ne yɛfrɛ sɛ ne judgement. Meka kyerɛ, ah, daddy, ɔno ɔdrive na onya case ɔ Texas. Daddy, ɔkɔ a mpɛ yɛsɛ mi nka kyerɛ sɛ ɔkɔ abɔ. Oh doctor, ɔde sɛ yɛbɔ school saa, yɛbɔ saa no so yɛsɛ mi nka kyerɛ sɛ bɔ na wɔwia nɔpa no wɔbɛkɔ. Eti wɔbɛbɛkɔ no, wɔtwa ne tii ɛhɔ apɛ na wɔte ne sɛ, ah, na mpa yɛ ho mmɔ, mpa yɛ ho mmɔ. Ɛba sɛ ah, de ma mi mmɔ bi saa yi wɔsɔ ne kɔ ɔbɔ ne saa de sɛ deɛ ɔka graphic no na ɔbɔ wie, ɔbɔ wie yɛ pɛ ɔkɔ tena aseɛ. Judge no hwɛ, meanwhile so asɛm na abaama yɛapunish ne sɛ ɔnkɔ prapra abɔnten 2 months. Wapra wie within 2 years na asɛm na sɛ afu nyan ti. Judge no hwɛ paper no sɛ, ah, na sɛ case kura aba mi aka. Ɔhwɛ sɛ ɔsi ne tiri ase, ɔhyɛ no spɛs no, ɔtwerɛ sɛ ahwehwɛ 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 na wapagya ne ti na wasan si ne tiri ase. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, kakyɛ aberanteɛ sɛ ɔnkɔ nkɔdi fufuo, ɔnkɔdi fufuo. Ɔgɛ a ɔso a ɔmfa no nkɔtena poa no, ɔmfa kɔtena poa na ɔnwe nam, ɔwe kebab so. Eti nneɛma a ɛkɔ so no yɛ na ɛyɛ mesere. Obi akɔ asɔre 20 years, masa. Block baako bɛ kora ɔni bi. Na sɛ ɔwɔ ne afiri. Ɛwɔ ne afiri wɔntuma dig to that root na wɔte. Ɛsɛ India nipa nyinaa nte aseɛ sɛ ɛnkyɛ na yɛde yɛn nkɔmmɔdie no ɛkɔ awieɛ. Nipa nyinaa nte aseɛ sɛ ɛɛ adeɛ bi a yɛyɛ biara yɛnhyɛ dɛ yɛhunu yɛn anim hunu yɛn akyi na yɛhunu yɛn nkyɛn mu nka ho ne ase yɛkɔ a yɛnkɔ ne yɛakɔpem yɛkɔ nso na akɔpem ne ade ade no na yɛ sɛ ɛɛ yɛnhwehwɛ yɛ din tuom wɔn a yɛde yɛn toto wɔn mu ɛne ɛɛ Ɛfiri awoɔ awoɔ no mu de kɔ saa. Baabi a ɛgye wawoɔ ne adeade nyinaa wɔ sɛ wopɛ na wohunu mu na sɛ nneɛma bi na ɛkɔ akyeakye wɔ saa time no a ɛnɛ yi na India wɔatumi asesa saa nneɛma no de ama saa nipa no. Na Kwadwo, wonim deɛ ɛyɛ no? Woba yɛbɛ yɛwɔ aduro wɔ hɔ a yɛhyɛ yɛhyɛ ne yɛde ma wo, yɛde praeɛ ɛna ɛde ma wo ɛkɔyɛ saa de no. Ɛnti yɛka kyerɛ atiefoɔ no sɛ nkɔmɔ no yɛ ayɛ dɛ, nti sɛ wotie yɛ ahobanbɔ paa soronko bra w'adwuma sɛm, w'awaresɛm, nneɛma nkɔ yie, wo ne ɔbaa bi asian, ɔbaa no sɛ wonyɛ ne class, wo ne bɛrima bi asian aboa bɛrima no, sister bi ɔbaa mu owiawia ne papa sika nyinaa de hwɛ bɛrima. At the end of the day no, bɛrima no ka kyerɛ sɛ ɔnyɛ ne class. Wo deɛ bra, menkotwa ne blade te sɛ ne ɛsi mmere menkotwa ne ti. Wo deɛ bra, akoma no ayɛ deɛ ɛka hwɛ a wɔnte aseɛ. Ɔsɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ɔse ɔhene mpo akoma yɛ dɛn? Ɛda ne nsam. Ɔpɛ ɛna ɔde to mo na ɛnte sɛ wo. Ɛno nti bra, yɛne wobɛtena, Nyankopɔn bɛboa yɛ. Odu Isaac say love me alone, come back to me. Wowɔ aniyare, ani problem, sɛ cataracts, glaucoma, whatever it is, yɛ Okumase Ahema Kɔkɔbe 18. Ɛda a yɛyɛ wada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Mebakyɛ wo ba a, consultation yɛ 50 Ghana cedis. Yɛwia ne ɛwɔ bi yɛbɛka ne yɛde akyerɛ wo. Wo ho anso a ne ho bɛso no, yɛbɛyɛ ne yɛde ama wo na wakɔ no sɛ wobɛdi nokorɛ. Na ɛno nso pa ho bi ma abaka. Nneɛma bebree na ɛrekɔ soɔ. Na this year 2021 ni deɛ, me nua maa no m'ani wɔ wɔn so pa, mpɛ sɛ wɔn nyinaa nware. Sɛbi me nua maa no, monyɛ kraman, monyɛ ɔkra, Kwadwo abɛdi, Kwabena abɛdi, Kwasi abɛdi, ofiri Kumase ɛna ɛkɔ te sɛ Nkran a, obedu Nkran ne mmarima 27 adi no. Obiara so nwaa no. Sister ba sɛ, doctor, hwɛ, me ne mmarima titiriw na esiran, ɛnso obiara ma me 1 million bɔ mu da kɔ mɛ omomo kɔ mɛ mmerɛ bi kɔ obi so ayɛ ne momo 500 Ghana cedis, ɔnkɔhwɛ ayɛ 5 cedis. Afei ɔkɔ kan ɔka kyerɛ sɛ neɛ zero ne mmienu aka MTN fɔ. La ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Abusuafoɔ, sɛdeɛ India spiritual doctor kaeɛ no, nkɔmmɔ no ayɛ dɛ paa, ɛso yɛde berɛ ɛna ɛyɛ adwuma ɛwɔ fie ha. Yɛbrɛ no ayɛ be a yɛsɔre India tew na afei yɛnsɔre na dwumadi a aka yɛfa toa so. Meda ase bebree. Nea ɛka kyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ne sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ɔdɔ obi biara. Obi a ɔbɛka sɛ gye sɛ ɔkɔtena asɔre dɛm ansa na ɔnya baabi agya, ɔboa. Ka kyerɛ sɛ the India spiritual doctor say mɛtumi abobɔ nnipa bebree wɔ kurom hɔ ɔma yɛ yie tam a ɔmafa nkurɔfoɔ a kafra kyɛ sɛbi o asɔre koraa no ɔkɔ akyɛ 20 minutes. Kɔsi Buroni, for example, asɔre ɔkɔ ne sɛn ɔnyɛ yie. Yɛwɔ adeɛ wɔ adakɔ bɛba bɛkyɛ wɔ TV ɛwɔ ha no. Hwɛ sɛ woyɛ saa na wobɛn Nyame nti woda bi a Nyame so daeɛ obie w'ani, obie w'adwene mu. Yɛn mu sɛ Ghana yɛkɔ asɔre from Sunday to Sunday, mpere do sɛ Nyame bie yɛ adwene mu. Pragea koraa yɛnim yɛ ɛnyɛ papa. Mebɔ odi amama mu so Apostle Kwadwo Safo a Doctor Apostle Kwadwo Safo ee, ɔsan yɛ engineer o, wɔyɛ doctor o, aka mepɛ baako ɔsan de aka sɛ bishop di ne emeritus ana emeritus, ɔyɛ ne nyinaa bi. Papa, baabi a obiara no, Otumfo Nyankopɔn nhyira wo, ɔmo ahoɔden soronko kwan so. Ɛnyɛ papa ni aba bɛgye yɛn anim onyam de ama yɛ ka yɛnim torɔgo yɛ toothpick kura nim yɛ. Ɛno nti yɛka kyerɛ nyinaa sɛ wakɔtena asɔre dɛm spiritual marriage, obi ne wo bɛda, woyɛ ɔbaa bɛyɛ dɛ wabrabɔ ayɛ yie, obɛn ayɛ ketekete ɛntumi nyɛ hwee. India spiritual doctor asɛm wɔka kyerɛ nyinaa sɛ bra, yɛne habamma ɛna ɛyɛ adwuma. Yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18 na otie na ɛhyɛ no so. Obi baa mi hɔ na ɔsan ba, ɔsɛ doctor, mekɔɔ bɛ so ɔmo sɛ ɔmo yɛ adeɛ pa. Daabi, mepakyɛ hɔ yɛ nyusu machine, yɛn kyɛ duro nketewa yɛ hɔ. Ɔbaa bi na ɔwɔ hɔ yɛ adwuma yɛaso yɛn no, wotena ase pɛ na ɔhwɛ mi table no so a, wobɛhu Bible more than 20, wɔn 20 ana ɛsɛ nyɛ hɔ a ɛna koraa ɛna yɛahyɛ nsodeɛ no yɛ nsa ɛna awia dɛm. Yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Wode onya bɛduru hɔ a pɛ, wosɛ driver mɛsi Ahema Kɔkɔben 18 anaa de fa numbers no na frɛfrɛ. Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribi atumi ayɛ bɔkɔ deɛ ɔsɛ sɛ wia ɔyɛ a yɛte aseɛ no yɛ ne nipa honam ani na yɛ ne okuku sekufoɔ, sorry, yɛ ne bonsamfoɔ, yɛ ne nipa bɔnefoɔ ɛna ɛte asase so, nipa bi a wɔn pɛ wɔn ho adwembɔne ɛna ɛna wɔn te asase, but Otumfoɔ Nyankopɔn adaworo ma nti ne sɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔ ɛde ama yɛn. Okay, abusuafoɔ, na sɛ wohwɛ koraa ɛbɛn n'aso apɔn kakraa bi, yɛde mu si ha. Na yɛnim sɛ nawɔtwe sɛ nnɛ yɛsan mu ɛbɛdi ahyia. Yɛfrɛ me Bakayoko na menkɔ manso abɔre na menkyia ɛyɛ ɔwoo me ante afie kyaa saa nso na ɛyɛ mɛgya ɔpanyin Kwadwo Apiagye yi aha na afei nso Nana Afra na adwoa da mu nyinaa mekyia mo ɛna afei nso ɛɛ ɔbaa pa Ɛyɛ ahweneɛ abena eh, wo nso wɔ asuofoɔ a mekyia wo ɛne anwummere yi paa ɛne adehyɛ aka nyinaa. Yɛfrɛ me Bakayoko, me Nyankopɔn nso bɔ adeɛ adom anaa ɔkyɛ sɛ dɛ yɛbɛhyia kuro bibiara. Mote me nka yi bɛyɛ mfeɛ bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ara te me nka. Na adeɛ baako ara na ɛwɔ mu sɛ, ɛyɛ nnipa bebree, oh, nnɛ mɛkɔ, ɔkyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, ɛnnɛ kyena mɛkɔ. Wo fie abayifoɔ na ɛredaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ, India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu, wakɔgye suahunu ne ntetee de aba abɛpue mu wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔbi 18.